some perfect service. After 4 years, you for near Radia. Or says some MCR, Azuka Bemba, or no Pamfuna, or Simunia Radia. Brother Philip Techima, or Simunia Radia. David and Cry, or Simunia Radia. Systematic press, or Simunia Radia. Baby, I will show me, I will tell me, be a one of my Yamenta, Yamia, one more who are the cheerful, and then me chia. Aya akuya kwakuni akuya funyina and nay midweek. Be one on the radio. Oh yes, so the God, come on, so now I see you come up for you.
Yemi yemi atuye. Tunana pai. Roma yo free muna. Ekasa ni muna mkambi. Ekasa na siakambi. Yeda wasi. Wa unshasupa. Wa muna ma ekasa wa yansu. Wa yefu otema. Asida nasa. Edmuna mkambi. Everybody yemi yechie. Yemi yansafu. Wapa ya muba. Wasa wema. Ewa ya babaswa. Asida ya Jesus Christ. Manyamento ne kakra. Afrisa otufo nyankopo aye pii na ama. Every edadwada besi enawuku odan. Yatamada wa bojem no moja de du mu afrosa na obi nya waye. And now obi da ventilator so. Obi the oxygen see obi so. Obi so akokoma. Aso what the others otias. Katrama eda wa boju. My God. Moja no di umu afros. Yes, Lord. When the advance say Erade no wo adini ye. Amen. Brasso say etie onyankopon say it's time for the word of God. My God. Sabre fro bi no bi sum fro. Just some first service brasso say etie nyame ase. And yes I twa nyankopon asema mene ahwefo ne etiefo eche say abrabomo asroche. Storms of life. Na me pese wa wo hwami a wo tie me. Ogitum se abrabo na ye bono. Ye wo mere papa wo. Ene se wo mere boni wo. Yes. Enti ebeti baba se wa wo hwami a wo tie me. Ebre aduri eye bre boni. Yes. Asroche bi Hey. Medical control that say Edika fono asroche ball. Yes. As Yehovah je won efrimu. Enti tresem se otreni ni amani doson. As Awurade beje na efri ni nyina. Amen. Ma me ne papa utie ye e wo sompa first service. Awurade beje o. Amen. Ehi na utie ye free Awurade beje o. Amen. Betimi aba se utie ye wo obi man so online. Ade enframa bi ball. Enframa na no aye. Jesus. Awurade beje o. Amen. Awurade obeje. Obeje.
sɛ awurade nya ba mu pɛ Hey. Jesus. na nkonimdie ahyɛ aseɛ ɛyɛ Hallelujah. na asorɔkye no gu ahodoɔ Yes. yɛwɔ sunsum asorɔkye a yɛmfa yɛni hu aso ɛdi yɛnya ɛna yɛwɔ honam asorɔkye a yɛde yɛni ehu yɛwɔ asorɔkye a bɔne bi a woyɛ ɔyɛ bɔne anamɔ bi a wotuyɛ Oh, Jesus. ɛna akɔfa asorɔkye na abrɛwɔ ɛna yɛwɔ asorɔkye bi so wɔ hɔ a ɛnyɛ bɔne bi a woyɛ ɔyɛ asorɔkye na ɛbɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ onyankopɔn anim onyam ɛbɛda adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onyankopɔn anim onyam ɛbɛda adi Amen. yɛhwɛ John chapter 9 verse 1 no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onyankopɔn anim onyam ɛbɛda adi asorɔkye bɛn na ɛbɔ wɔ My God. a waba mu abuo mesi yɛn Awurade Yesu Kristo asorɔkye bɔɔ no asuafoɔ no asorɔkye bɔɔ no yɛnhwɛ asorɔkye no bi ase kyerɛ Na otwa mu no. ɔtwa mu no Ohunu onipa bi a n'ani afira. ohu onipa bi a asorɔkye a ɛbɔ no yɛ nifira asorɔkye Afiri ne na awo mu. na ɔno deɛ na asorɔkye na ɛbɔ no firi ɔmaame yɛ mu ɔba asase no so na asorɔkye ne egu so bɔ no ɛnifira asorɔkye Na n'asuafoɔ bisa no na sɛ, n'asuafoɔ bisaa ne sɛ Rabbi, Rabbi hwan na ɔyɛ bɔne? wɔn na ɛyɛ bɔ no Oyi anaa n'agya? oyi anaasɛ n'agya Anaa ne na? anaasɛ ne na So ɔwɔ no onifira sɛ no mu. ɔwɔ no anifira no mu Yesu buaa sɛ, Yesu bua se ne ɛnyɛ sɛ oyi ɛnyɛ oyi anaa n'agya anaasɛ n'agya anaa ne na anaasɛ ne na ɛna ɔyɛ bɔne. ɛna ɔyɛ bɔne Na mmom sɛ Nyankopɔn na nnwuma mmom sɛnea ɛbɛyɛ onyankopɔn adwuma ɛbɛda adi wɔ ne mu. onyankopɔn animonyam Oh, Jesus. ɛbɛda adi ɛna obi hwɛ yɛ obi tie My yɛ God. ɔsɛ me deɛ masorɔkye na ɛbɔ me no mente aseɛ Yes. mente asorɔkye no ase o Oh, Jesus. ɛnɛ Yesu Kristo sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nyankopɔn animonyam no ɛbɛda Ɛbɛda adi adi. ɛno nti na asorɔkye no bɔ Yes, Lord. ɛnɛ adwuma asorɔkye bi bɔ obi Oh, Jesus. ɛnɛ aware asorɔkye bɔ obi Yes, Lord. ɛnɛ yade asorɔkye bɔ obi Yes. asorɔkye bi bɔ obi wɔ Europe Oh, Jesus. Asia America ɛbɔ obi ɛwɔ Canada ɛbɔ obi wɔ Africa country Yes, Lord. ɛbɔ obi wɔ ɔman Ghana yi ɛbɔ obi anso so ɔsɛ sɛnea ɛbɛyɛ a Nyankopɔn onyankopɔn animonyam Oh, ɛbɛda adi. hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise him the Lord. Hallelujah. It is some perfect service. Yes. Yes, Jahoha ni nyina mu mawrade. Na Awurade bɛyɛ. Jahoha ni nyina mu mawrade. Na Awurade bɛyɛ. Amane ni nyina mawrade. Na Awurade bɛyɛ. Hallelujah. Amen. Awurade bɛyɛ. Yo. Sɛ Awurade gu so a ɔyɛ adwuma. Yes. Me a meka kyerɛ wo sɛ Jahoha mu mawrade na Awurade bɛyɛ no. Last year, bɛɛ bɔsɔmi mmienu ne bɔsɔmi mmiɛnsa na ɛyɛ program God of Possibility prayer festival Yes. yɛde obi a ɔyɛ nifra baa ɔsom no kɔ awie no Yes. na nifra no afiri ne so My God. nipa pii na Awurade afa me so a moyɛ Oh, nifrafoɔ Jesus. a nifra no atu kɔ a ɔmo abɛgyina asɔre dan mu adi adanseɛ Yes. last year obi bɛdi adanseɛ ɔsɛ nifra no tena ne so for sɛ 12 years enti nipa fa mu deɛ wobɛsusu sɛ ɛnyɛ yie anso otu anammɔn ɛberɛ a yɛyɛ program yɛyɛ asɔre ɔbaeɛ no ɛnifra no firi ne so Yes. yɛnhwɛ adanseɛ yɛ a yɛtwa gu mu a mofolo sida awa ɛwɔ sompa no wohu adanseɛ ɛkyerɛ sɛ obi wɔ Nyankopɔn ma kwan ɛma wofa ɔhaw no nyinaa mu na ɔno Awurade ne bere mu no Oh. na wahyɛ w'anum Hallelujah. Amen. yɛnkɔ na yɛntoa asomafoɔ Paul a wanyɛ bɔne na mmom onyankopɔn adwuma yie mu no ɔkɔhyia ɔhaw ne amanneɛ ɛnɛ yɛtoa so ɛwɔ Acts chapter 27 no yɛtoa so afiri verse 27 to 32 27 to 32 Acts chapter 27 from verse 27 to 32 yɛntie deɛ asomafo Paul kae Na dadu nanan eduruyɛ. 14 days bad days Na yɛdi akɔneaba Andrea po so. na ɔmo di akɔneaba wɔ ɛpo so Ɛbɛyɛ dasuo mu bɛyɛ dasuo mu na ɛhyɛn no mu adwumayɛfoɔ no hunu sɛ ɔrebɛn asase bi. Na ɔtoo susu homa. Na ohunu sɛ esi abasam aduonu. Na ɔkɔɔ n'anim kakra no. Ɔtoo bio. Na ohunu no abasam dunum. Na osuro sɛ ebi a yɛbɛkɔ akɔhwe abotan bi so nti. Ɔtoo asɛkyɛ ɛnan efiri hyɛn no ɛto
ɛtwɛn adekyeyɛ na ɛsiane sɛ na hyɛn no mu adwumayɛfoɔ no ɛhwehwɛ adwane afiri hyɛn no mu nti ogya akodoɔ no mu ɛto po mu ɛyɛ sɛdeɛ ɔɔkoto sɛkyɛ ɛfiri hyɛn no tiri so no Paul ka kyerɛ asraafoɔ ɔha so pani ɛhɔ da mepɛ sɛ wohyɛ no nso ɛnɛ nyame ka kyerɛ wo nyame nam ne nkoa no mu asɛm so ka kyerɛ ɔsɛ ɔka kyerɛ asraafoɔ so panyin ne sɛ asraafoɔ no sɛ yɛnum antena hyɛn yi mu deɛ sɛ mo antena hyɛn no mu a morennya nkwa worennya nkwa ɛna asraafoɔ no twa akodoɔ no mu ntampe homa no hallelujah na ɔmaa no kɔɔɛ ɛnɛ sɛ woantena nyame nwunu ase a ɛmmerɛ mframa yi bɔ yi a na woyɛ w'adwene sɛ wobɛfiri nyame nwunu ase a 2026 yi wonya nkwa wobɛwu yadeɛ no bɛkum asorɔkye no bɛkum ɛna obi adwene ne sɛ wate baabi ɛnti ɔɔkɔ baabi a watena nyame nwunu ase aduru sese mane afiri nyame nkyɛn ɛkɔ abosom hɔ na wonka ntwerɛ sɛm no Exodus chapter 20 ɔse onyankopɔn ɔse ɔyɛ ninkunfoɔ ɔse ɛnyɛ nyame foforɔ biara nka na a wotie me na ahema a wotie me ɔsɔfo a wotie me odwadini a wotie me hefa na sɛ wayɛ wadwen sɛ wokɔ wo sɛ asorɔkye ne bɔ w'adwuma no asorɔkye no mu ayɛ den wo sika na ɛhye ɛti sɛ deɛ obi akyerɛ wo baabi na wonim akyiri asɛm sɛ woantena nyame nwunu ase a woanhwɛ yi a wobɛwu obi nkye wo kunu obi nkye wo yere obi nkye wo position afiri wo nsɛm enti obi akyerɛ wo baabi nti wo so wobɛkɔ deɛ na asomafoɔ pɔ ɔse sɛ woantena hyɛn no mu a wonnya nkwa enti woka 1 Samuel chapter 28 a ɛberɛ ɔhene Sɔɔlo ɛyɛ sɛ ɔtu anamo akɔ nsamafrɛfoɔ kɔbɔ so Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ nyame bi ɛne Israel mu sɛ wofiri nyame nwunu ase akɔ bisa ɛwɔ nsamafrɛfoɔ wahenie no magye afiri wo nsɛm mapo mede ama wo nua ɛnɛ mebaa sɛ mebaa bɛka kyerɛ obi na obi so aka kyerɛ obi sɛ 2026 sɛ yɛantra nyame nwunu ase a sɛ yɛantra nyame mu a asorɔkye no ɛbɛtwi afa onyankopɔn kutoo na ɔka ɛbɛm ɔno kutoo na ɔhyɛ akyina ɛyɛ onyame ɔhyɛ no wɔ ne berem asɔfo obi hwɛ yɛ obi tie ɔsɛ ade nti na mede me mama ne nyinaa dɔɔso ka nyame asɛm wɔ na yɛnyina so ne mfa mmɔ mpae 1 Peter chapter 5 verse 10 1 Peter chapter 5 verse 10 na ahwɛfo ntie ɔse na adom nyinaa nyankopɔn adom nyinaa nyankopɔn na wafra mo aba ne daa nonyam mu no wafra waba ne daa nonyam no Kristo mu no ɔno na sɛ monya hunu amane kakra nsa ɔno na sɛ monya hunu amane kakra nsa obɛsiesie mo pɛ afɛ na obɛsiesie mo pɛ ɔbɛma mo ase atim ɔbɛhyɛ mo den ɔbɛma mo anya nyinasoɔ ɔno na tumi wɔ ne daadaa verse 11 no tie me na me ne papa utie me ɔsɛ adom nyankopɔn na wafra ɛtɔ da ɔma wohu yɛ dɛn ehu na ma kakra ɔma mframa bɔne bi bɔ kakra ɔma ehu no etu kakra ɛde sɛ wantra ehu no mu a wantra nyame nwunu ase a 2026 you die ubewu ɔsɛ wunya nkwa Paul sɛ wunya nkwa enti baabi a wokɔ no san sɛ baabi a nneɛma na wakɔ gya bɛgu dan mu san fakɔ ɛnnim wa ɛbɛyi nyame bɔborohu no ne na dɔyɛ ne na basa no ɛfiri wo nkyɛn Nyankopɔn hyira wo sɛ ehu na ɛbɔ wo nyina ɛtu ɛbɛba na wieyɛ ɔsɛ wunya hu na maneɛ kakra nsa obɛsiesie wo pɛ kɛsɛ Awurade Yesu ɛna ahomakyen anɔpɛ wasɛm aba ɛwɔ sompa fɛsɛm Awurade boa me ɛmmerɛ ehu etuo na asorɔkye ne bɔ me sobe mu sobe mba no mu sobe awɔre no mu sobe apɔmuden no mu sobe hyɛbere no mu sobe mu bie wa no na bɔ mpae
Jesus Christ. Mama men now. Sorry penny I would tell your men now sorry what them ho. Sorry, sorry penny, sorry Gina. Or so for nonsense on pipe on a perform. Yes. Sorry with you, sorry. If you know on if you know a young dear. Yes. Only if you know would and ya sorry them unkwana. And on pipe or tongues no ba. Mount tongues no mrafio. Mount pipe on mrafio. So then a dimmer bush and a dimmer in a dimmer. Asro chibene bo. Oh Jesus. Why you din why you come? Yes, Lord. Or say na yesu sorry tienti asro. Yes. Asro chibremu yenye din. Asro chibremu no yenye kom. Yo na bra asro chi ne bo odi dwadifo no. Omo frefre wonya. They call upon their God. And now me person friend rade. Say me masrochi na eya abewu. My God. Masrochi ni owo krakra bi asifio. Esi abusua no mo. Me masrochi yesu dedi. Me masrochi na ebo me no. Asrochi na ebo me no. Me die ne die. Eye die bay. Eye juma sene sikase. Masrochi no ya daye basabasa. Echi san daye. Igugo die daye. Meso daye na me wo iminchi. Emekura se ejuma pre ejuma da baby am won ye me so masro chene ye bone achechire me pese me di me hu metimi masro chene se me mani nyina esei masro chene se ma wadi egu masro chene ma wadi egu
masroche ne misika ne she masroche ne se misika nyina ko dikam bia wa no ka kire brade ka kire promotion ana ejuma office wo bia wa no ka kire brade se masroche ne ni Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Amen. Shira ewo some perfect services so. Yes. Amafo so dia dance. Nyame ya won adwuma Oh, so Jesus. some perfect services. It's time to commit the whole day into the hand of God. Yes, Lord. Ebraso say you did the money na shebra den Yes, say. Lord. Medical culture say edebia ye body said dan of how near mane e wo den. Yes. Into Proverbs chapter 16 verse 3 no. O say fa wonyuma e shebra den nsa na ohihye ye ebetim. Fa onyuma hye ewrade nsa. Oh, Jesus. Na ohihye ye no ebeye de Ebetim. ebetim. Commit the Lord, whatever you do, and your plans will succeed. Yes. Hallelujah. Amen. And now I know pay say okay, Psalm 30, Psalm 37, verse 5. So, I say for what coin a shall radin say. Oh, yes. Now for who tono so. Yes, Lord. Now or none And and obey. obey. Psalm 37, verse 5. I say commit your ways to the Lord. Trust in Him, Yes. and He will do this. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. And that day we're different. No fiba. We're being the demo on or ma. Wakwenchu baby bi okobia bia wa no fa share radensa bi Everybody a bomb.
Jesus Christ. Mrebia me catch us and no see ahoy a bompre no. Yes. You no see a banopa. My God. And I no see a bonum. Meaning about the moon dabacuna. Ebi a free a dad juada. Ebesi and the ukwade and they a midweek. Your man kuyi. Nana akawa na ochi. Aye. A betimako yama. Amen. The onyankopon was so bibi your honor. Your nana. Obia wa no aka che Awurade se my God Awurade makoma swade Awurade na wotwe ye ma Awurade kai me obi man so obi kuro so Awurade kai me bia wa no fa wa koma swade hwe wa koma swade kwa Awurade wo ye so dem of Jesus. Patient a person about say our Facebook or say Gebe Unyankopon and Kaino or say remember me Lord. What will share Uti Unyamin Kyle? Sabre ye bonfire say any evil agenda for the day. Bron some jire to be our daymu said etia juma etia ma etia warrior any evil agenda. Ebi a call na ya so no so da ye born be or how be against so born be bro na be one no say you break it out. I break it out. Any evil agenda I break it out. In the name of Jesus be Jesus Christ. Can say any evil agenda, and any evil dreams, I break it out. I break it out. Shout, I break out 3 times. I break out.
Awurade me gyina wasɛm so wɔ Psalm 107 verse 20. Oh, Jesus. Also soma wasɛm kɔyɛ nsɛnkyerɛnne kɔyɛ anwanwadwuma. Ɛnɛ gyem so sɛ mefrɛ nhyira. Mefrɛ nhyira. Mefrɛ bambɔ. Mefrɛ bambɔ. Mefrɛ nkurumdie. Mefrɛ nkurumdie. Mefrɛ sika. Mefrɛ sika. Ɛnɛ yɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Ɛnɛ yɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Ɛnɛ busua di frɛ bɛyɛ nhyira. Ɛnɛ busua di frɛ bɛyɛ nhyira. Yɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Ɛnɛ mma yɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. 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 Fiba bɛyɛ nhyira. Fiba bɛyɛ nhyira. Safoma ɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Masafo ɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Fiba bɛyɛ nhyira. Fiba bɛyɛ nhyira. First service ahwɛfo ne tiefo ɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. First service ahwɛfo ne tiefo ɛdi frɛ bɛyɛ nhyira. Ɛna ɔmɔ di frɛ soso bɛyɛ nhyira. Ɛna ɔmɔ di frɛ soso bɛyɛ nhyira. Fiba soso bɛyɛ nhyira. Ɔmɔ fiba soso bɛyɛ nhyira. Sumpa first service ɛbɛsi yɛ yie nɛ. Sumpa first service ɛbɛsi yɛ yie nɛ. Wɔ Yesu dim. Ɛwɔ Yesu dim. Obi bi ɔhwɛ yɛn ɔtie yɛn. Mesuma Awurade ayaresa sɛ ɛnkɔ wo fie hɔ. Amen. Ɛmmra wo nkyɛn wɔ hospital. Amen. Owuo ɛndwa ne hɔ. Amen. Yadeɛ ɛndwa ne hɔ. Amen. Na wohwɛ me a wotie me ɛnɛ wokɔ wo nnwuma so wotɔn a yɛbɛtɔ. Amen. Yɛtɔ so a yɛbɛtua. Amen. Mefra atɔfoɔ ma. Amen. Mefra atɔfoɔ ma. Amen. Yɛntɔ Amen. Ɛwura wɔ adwuma mu hɔ. Amen. Wɔ Yesu dim hɔ. Amen. Woyɛ abɛyɛ adwuma. Amen. Woyɛ ankorakora adwuma. Amen. Mebɔ mpaeɛ ma wo. Amen. Na wobɛnya nnipa anim adɔm. Amen. Na wobɛnya Nyankopɔn anim adɔm. Amen. Na wowɔ obi man so. Amen. Sɛ yɛ Europe. Jesus. Sɛ yɛ Asia. Amen. Sɛ yɛ America. Amen. Australia. Amen. Continent bi ɔwɔ so. Amen. Mebɔ mpaeɛ sɛ ɛnɛ ɛnyɛ nhyira dama. Amen. Ɛnɛ ɛnyɛ nkunimdie dama. Amen. Akoma so adeɛ mmerɛm. Amen. Yesu dim yɛnka amen 3 times. Amen. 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 Sabre deɛ mebie tɛtɛfoɔ no atom. Mebie tɛtɛfoɔ no atom. Na adeɛ bi a wopɛ sɛ wogyae mo ɛma Awurade no. Yes. Ɔnso wobɛtumi afrɛ na wagyae mo ama Awurade. Adeɛ bi a wopɛ sɛ wogyae mo ma Awurade no. Na ɔnso wafrɛ. Wowɔ biribi a wopɛ sɛ mebɔ so mpaeɛ ma wa. Na wayɛ no ready. Obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ mebɔ mpaeɛ gu nsuo bi so ma no. Bɔ mpaeɛ gu communion wine bi so ma no. Ɔyɛ bi so ma no. Obi pɛ sɛ mebɔ mpaeɛ gu ne cell phone so yɛ no ready. Na mebɔ mpaeɛ gu so ɛnhyɛ koraa. MCR mamfa numbers na ento screen mo a mo hwɛ TV na numbers no too na mo a mo tie radio no ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Mesa sa ofra na wa lowa o radio set anasa o TV set no sa wa mfiri ho na dede bemu na utie ho wo radio no mu anasa TV no a ye ntimi mfa wo TV no so ana ye be yi wa firi so nti hye no so na emwa ye sabre ma memfa ofrafo odika. Praise God. Hallelujah. Dia na wo gemu ma Awurade ena no pai. Me dia na wo gemu ma Awurade ena no pai na odi ni ba bi okasa free. But actually, I can see the Eastern region. Mo. The family Sarah. Mamma Sarah, dear, no gemu ma Awurade ano pai. Me jam music some me ko juma or pay juma. Music some me juma na me back into share and Awurade wa funa Sarah Eastern region. O se ni kuna juma. Yes. Eno onu ankasa ni sika sem ena ne ba kwancho. Awurade ye jani nyina mu ma Awurade. Awurade ma dance ye mra. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odeni baby okasa fro na dia na oje mu ma Awurade wa sumpa first service. If I try to me jam ma house na Awurade music some na juma ye. I am going na me say me jam na Awurade from me. Awurade wa fra how ni ni oje mu ma wa Awurade. Awurade me fra dance ma no. Onene ma. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na dia na oje mu ma Awurade wa sumpa first service. Me pa cha your friend Esther because free bomma. Bomma. Me pa cha ma fire fun am pese wa de senos no dream. Awurade me de wa funa wo bomma she Awurade nsa. Jesus. Oni abofra na oda ne yem no. Yes. Awurade ye bi na no e wo Misrim. My God. O se ansa na Misrim
Emma or Jufon Beba Israel for the channel. No one would that follow when no one over wolf and no back. Our master, yes to them. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odofo be ni o na odi ni baby o kasa firi na dia na o jamu merade. Because ọgbọ́n mpa ìmá mi mma ní ma wá rẹ̀ ẹni ní sikasẹ́m. Erade wa funa na wade ne mma ne sikasɛm ɔso gye mu ma Awurade mma ne adanse wɔ Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Pastor Mekase. Ye tie wo kasa mentie wo ho. Went you man so praise God. Hallelujah. Odofo be ni o na dia na o gye mu ma Awurade na odi ni If I trust that we will make a session koko. Nkoko. Patrol ya 3 million tum. Sabana ye kesiye koko twina. Esire Awurade so nyi buafo maye. No mebuaye. Awurade o se ye die kwa asendie bia. Awurade na obekasa amaye. Awurade ya channel. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra o odine baby okasa firi na dia na oja mu ma Awurade. If I try to finish am accessory oboase. Oboase dia na oja mu ma Awurade obafia. Ija me pusheni na Awurade nsa. Ma warrior me power. Awurade o se oba anaso bema kontena ona ohihia aware o Genesis chapter 2. Awurade yi wa frɛ ne ho kani ama na busua so odejai odehye Awurade nsa. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojira so. Praise Hallelujah. Udini baby okasa frɛ na dia na oja mu ma Awurade na no pɛ osumba first service. Angelina. Accessory car. Angelina Automatic. The Maori and the Juma. It's the moment Awurade me suma wasem ko Angelina nkyɛn ɛwɔ Accra. Na Juma na wade sem oja ma Awurade man adanse wɔ Yesu dim. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frɛ na dia na oja mu ma Awurade wɔ sumpa first service. Papa me kasa free Kumasi yɛfrɛ me Vida. Vida dia na oja mu ma Awurade. Me gyae m'apɔmuden me ma mmienu hia aware ama wɔn. Mehia adom ama abusua nyinaa hyira ama abusua. Awurade wa frɛ Vida. Hey. Ɔse na pɔmuden. Yes. Awurade ɔse ne ma ware. Oja mu ba Awurade. Awurade man mu adanse. Ɔbɔnefo no hyehyɛ de Awurade peguma no. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Kanti kan odini baby okasa frɛ na dia na oja mu ma Awurade. The family, I see the Cassette, a Siaka. Esia kwa. With the Bapa to Castillo. About Yamian, so Bompire man. Mate. And I'm a Bapan. Awurade And some who are 2 more, Papa. Awurade ne nsa bɛka no. Jesus. Awurade me bompaye. Yes. Ɛkɔ wakoa ne ma. Awurade de yɛ nsanom. De yɛ n'adwuma sɛm hyɛbrɛ. Ɔbɔnefo no hyehyɛ nkanka Patricia Sedo. Awurade fa nsa ka no. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frɛ na dia na oja mu ma Awurade wɔ sumpa first service. If I try to friend and Tia, make a set me Kenya for me. Atia fiade na oja mu ma Awurade. But we tell me now, I thought the number by the Makrata, some Baba Kowako, the Krata, the Jana Rabbit, Rabbit, and San Krata. Awurade wo yɛ nsɛnkyɛne Nyankopɔn. Yes, Lord. Baby bi owo bia ne krata nsɛm Awurade yɛ ho nsɛnkyɛne ma no. Amen. Me fra danse ma mo. Amen. Amen. Praise God. Nyankopɔn foforo kanti ka nyawo.
Kantika menyanti onka wadi kaka asam na ja kantika udi ni baby o kasa firi na dia na oja mu berade It was something kanga. To Java Jumasha, Java Jumasha, Radinsa. Java Mania, Chavinka. mo me suma wasem konkuransa wakwa adwuma sem ne ma ene ne bushia oja hye berade sa ma mo dance amen praise God Hallelujah. kantika udi ni baby o kasa firi na dia na oja mu berade o From Joyce, because of you, a crop, commercial crop. mo Mabusia, me ma, no more destiny helper. me no bompai erade me je wasem so Psalm 107 yes suma wasem ko George ne yire ne ma e wa kwantum oso mo hia destiny helpers shebre mu aboafo erade ntwema omo erade mo amadanse amen praise God. Hello. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo erade Let me doctor me successful abon from me got my your friend is saying akwati baby bi akwasi bi owo bi ya me suma nyame ayare se to me no se enka no me flyer sama amen praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo erade Me ba show me din de ejapoma me kasa free nyina nyini. Me jai ma ware sem, me juma sem, ene me na yesumu me wo rade na me yesu ma. demo nyina hine ejapoma onyame fa ne sankan nyame ma wa dance aware mu adwuma mu wo yesu demo amen praise God. When to me anyina so me fa the last two colors yemre ninti praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu merade We pray akosia. Jami ni mabutu na shinya mi so na mi tini and let's resume the enemy being a willing biata. enye da ye boni awaso se one bodem ni ada bi twa da ye num free Yesu din mu. me de one push ya she Kristo mojem amen praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mu merade Me jam me yare sa ma ye operation fie mienu ne ye frame na na efu adufua. Me kasa free go mo gwa. Ma yare sa me ni aye hoto. so wasem ko gwa wa for operation echi ohaw ne amane nyame ayaresa no toso amen me for the last color praise God. Praise God. Last color ojina so my men for praise God. Kantika udini baby okase free kantika Let me tell you something because da no kaka na ola no twetwe sisi let me tell you something because bo aman the China ma we should remember where we are. Erade me bomba ye ko bo aman erade wakoa ne ma erade mo mo adanse obone fo ne hihye de erade mpengoma amen or the way yes wajira so ache praise God. Praise God. Hallelujah. Ma oneso kakra wo odeni baby okasa fro na dia na oje mu merade Nkase fro obo ase kama pom de se rade sa. obo ase wa pomoden erade wa ko apomoden Yes. obo ase mesra yare sama wo Yesu nya men sawo yade wo Yesu demo amen nya men shira opi se wo se wo mre ne wadaje na oni yesom ye mo amofre amontima nwure mo amopese ye ne obompai no ye sane out pe obetimi afre na ma ba ko san kan obetimi afre na ma ba ko e kan no mestu no ho e 0557 30 90 80 nya me shira opi say na join first service e Monday to Friday na program kase bi so baso me pesa me catch say e 6 March na e holiday na wode ne yense nkyene ne nwade efo na num na nipa ba adansia erade ye na afibia no bosome program we ya March edition bosome we di kan kura ye ne ofre chire ne bencha ya oba obenya baabi aye de ada lines o person oba bia obetimi afre
na nya se ma me no bompa go phone so ne nneema so awurade me bompa ye pagya o cell phone ade bi opese me boso mpaye me de dosu ko wo Yesu mojem me fra danse me fra nyame tumi se ni ekire obi opese o ti obi nka ade bi wa pagya nyame tumi mbowuram yo de be bi anya nhirama o Yesu demo amen sabre de ya konkrai akofa no nsia kase bono aba enti eye MCR you're signing out enti over to you bye bye. Kunyame ba. Na yene na. Adonya me dada no.